wɔ mogya mu. Yadeɛ bi tete sɛ typhoid, afei hepatitis B and C, diabetes, ɛyɛ asikyire yadeɛ, cancer a yɛtɔ nipa tiri mu, yɛ yafunu ɛna afro bɛɛma mu, ɛna afei wobɛyɛ Deɛ koraa no Nyame yɛ biara yɛ ne mmerɛ mu mmerɛ pa mu. Nti mpaninfoɔ a mo na mo da Ghana Leadership Awards nso meda mo ase sɛ tokuro mu ha wɔ Kumasi no mo mo kae yɛn na ɛdɔm a mo bɔɔ aba so no yɛn nso yɛ deɛ ɛka ho bi. Yɛda mo nyinaa ase ɛfiri yɛ CEO ne management so yɛse yɛn ani sɔ nea mo yɛ de ma yɛn. Fasten your seat belt! Judge! Mede wo fa wie wate. No nyina yɛde bɔ yɛ bra nti ɛyɛ na ya metu wo fo seesei deɛ yɛayɛ no ɛni kwan sɛ nkora no a yɛawo wɔn nso no wɔn tumi bɛyɛ te sɛ yɛn nti kakra a yɛbɛnya biara wɔn se yɛtumi de nkora no yɛ dɛn ɛkɔ kurom ɛna wo se yoo nti wo te mase na wabɛha dan na me nkora no hɔ nti ahyɛaseɛ yɛhan dan wɔ Abuakwa Agogo na ne yɛ wɔ. Ɛna ɔstate ne me bɛko sɛ me me ne sɔfo ɛretwe mpena adɛn nti na sɔfo afrɛ me fon so a me maka mepaakyɛw na wo a woware me koraa da bɛn na maka mepaakyɛw akyerɛ wo da ɛna me se oh yɛ a menka biribi saa because sɔfo no koraa ɔno koraa ne sɔfo panyin frɛ no a mepaakyɛw deɛ wo so deɛ me ne wo na ɛteɛ ɛyɛ dɛn a wobɛyɛ me bɔne me so mɛyɛ wo bɔne akasakasa bɛba nti ɛno deɛ mepaakyɛw no ɛnka hwee ɛno no yɛ akasakasa ma mekɔ me maame hɔ sɛ Menware bio. Ka kyerɛ no sɛ ɔsɔfo di me adi me afikyire de gu m'anim ase wɔ kuro no so na mese menware bio na mekɔɔ me maame hɔ. Agya mekɔɔ mo se nkoraa no nti. Me nso ɛnam sɛ agya me no mmienu obiara yɛnni bi nti ɛneɛ firi tete meware wo firi mmerɛ tenten nyinaa deɛ borɔ no deɛ wode ahɛ ase ara nso meyɛ agya mese menkɔ wo ha nkɔ wo ha nti yɛ yɛmmɔ bra na yɛnhwɛ nkoraa bɛkɔ yɛnni wɔfa yɛnni obiara a ɔde ɔhwɛ yɛn ɛna agya nti deɛ ɔbɛyɛ biara nti wei no san bae mekɔbɔ me maame amaneɛ na ɔno maame sɛ ɛnya hwee nkoraa no nti me deɛ Me nsa nkɔ na mesuo mu a mate na me sa baeɛ nti yɛfiri agogo hɔ asan abɛtena Maakuru na sɛ wobaeɛ a nti yɛ sɔfo ketewa baako ɔyɛ mason ni me ara na megye ne number na meka no sɛ daddy ana me ho kyere me nti sɛ wonya mason adwuma bi a na sɛ bia nsupaa bi wɔ mu a mɛyɛ dɛn mɛkɔ ɛna ɔse yoo wate na ɔgyee me number nti ɔmu a ɔtumi frɛ me busa me sɛ nkoraa no ho te sɛ me nso te ante nti da no mefiri asɔre baeɛ na waba Mebae na sɔfo no frɛ me sɛ maduru fie na mese aane. Wote me ne sɔfo no kasa no ara na ɔkoko tua soro enti woanka hwee. Enti adeɛ kyee na wobusa me sɛ hwan na na me ne no rekasa no ɛna mese ɛyɛ me sɔfo. Sɛ meda medae no woafa fon no ayi number ayi sɔfo no number no afrɛ sɔfo no fon so aboro ne nnua. Ɛneɛ ma me ne wo kasa yi deɛ aduabɔ deɛ n'aduane a wɔdie me ankasa wabɔ me dua abrɛ ɔno ara ne yam mma m'abusuafoɔ ɔbɔ obiara dua na wafrɛ sɔfo no fo so ae me yere na ɛfrɛ wo fon so no ɛnam wo nti me yere agyaa mo awareɛ sɛ woanware ɔba no a nsuo no nku sɛ wogyaa ɔba no so a nsuo no nku ne adua a woboroboro sɔfo wɔ fon so deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa na meka ne sɛ woawie a ɛneɛ kɔ sɛ aware menware bi mete Kumasi abɔnten da biara na wabobɔ me dede Se yɛdi me ɛna nyɛ asɔfofoɔ na asɔfofoɔ mpena yɛdi wɔ afikyire adeade nti mabrɛ sesei deɛ kɔ baabi because wo nyɛ me ho adeɛ koraa mpena awareɛ deɛ wontimi mɛtete me saa nti kɔ baabi nti fa sɛ asɔre keka kɔ bɛyɛ afe ni na ano me hɔ wo so papa wu bɛsene akɔ ayi na ano Friday no wo baa fie wo bɛdae wo me ne wo di adi nkɔmɔ but sesei deɛ me ne wo nna biom me ne wo di nkɔmɔ koraa no nti wotumi ba hɔ sɛ gya me deɛ menim sɛ me ne wo wɔ ba me ne wo nni bɔne biara wo koraa wobɛsene akɔ ayie no koraa woduru hɔ abena bedsheet a meda so asɛe o nti pɛ bi ma me. Ɛna mese yoo mate. Meka sɛ so wo ne ɔbaa na wo ne ɔbaa wo a wo ne ɔbaa na ɛteɛ wo ne ɔbaa na ɛteɛ nso ɛno nyinaa akyi biribi sɛe firi ho a gye sɛ ɔbɛgye firi ho wo so wonni bedsheet mese yoo mate wo bae mayi bedsheet abobɔ agu wo nneɛma mu ɛna wo so wode wo ma ɛkɔ ɛna mese ah wode nkwadaa no rekɔ ase sɛn ae me ma womfa nkwadaa no mɛtena ha mɛbɔ tuutuu bra Ɛnam sɛ wohu tuutu ni a wobɛhu no nti, anadwo ɛyɛ ahomakye bɛyɛ 4 to 3 mu hɔ na ɔstarteeɛ sɛ wɔrekasakasa sɛ wɔrepɛ me abo me nti oh ɛnneɛ sɛ mebue m'ano ɔka na me nso a mebue m'ano a neɛ ɛnneɛ wɔsɔre ae sɛ wɔbo me ɛhe na ɛkɔ wɔbo me ɛhe na ɛkɔ me abusua bɛn Abusua bɛn na mewɔ? Wɔbo me a, he na ɛkɔ? Deɛn na mɛtumi ayɛ? Na mese, Deɛn na mɛtumi ayɛ? Sɛ woakeka m'anim ahu sɛ ɛsen ni, because menni abusua biara. Ka mefiri mpratwe a wobo me bo me sɛ nka masan afiri w'akyi o, nso na sɛ menni obi nti, da biara wobo me fa ahodi nti, wobo me a, ɛnkɔ baabi. Ah, neɛ sɛ mekasa yi, bɛrima no ho ɔden na wasɔre. Bɛrima no aboa ma w'ano ne w'anim ayɛ sei. Ae, ɛdam hɔ tutɔ tutɔ nti na menhyɛ atare na medi Deɛ, mirika. mebusa wo sɛ, bɛrima a wo ne no twe mpena. Mepakyɛw, me ne no kita nkwadaa nnum. Na wayɛ wo ho adeɛ? Wɔnyɛ me ho akɔkɔkɔ na Ɔne yere? Wɔwɔ yere. Ei Awurade Nyankopɔn, tie, ɔwɔ yere. Wonim sɛ ɔwɔ yere? Wonim sɛ wɔwɔ yere? Enti wo woyɛ asapɔn ne sɛn na wosan taa ho yi? Woatena ho mfie sɛn na afei na wokɔ? Wo ne no atena, wonim sɛ ɔwɔ yere. Ɔne ne yere na ɛda sɔre anɔpa awia. Tete no a na wote ho dadaada ɛna woatena ho na woatena ho ɛna woatena ho na woretena ho saa yɛ dɛn? Maame m'akyi na waware o. W'akyi efiri he? W'akyi firi he? Ma ɛyɛ asɛm o. Bɛrima nyɛ wo kurom na wo ne no wɔ? Mepa kyan. Ne yere no so ɛ? Ɔbaa no so ne no wɔ kuro no mu hɔ. Nyɛ ekuro korɔ no ara na mo nyina mo te mu? Sesei deɛ me me wɔ ɛyi mɛko. A twɛn, mese mo hyɛ aseɛ, ne yere wɔ kuro no mu, wo so wɔ kuro no mu? Mepa kyan. Nti mo yɛ dɛn na mo hyia? Ɛna mepakyɛw me kyerɛ sɛ wɔde me bɛtena Kumasi na waware saa ɔbaa. Me mmusa wo saa berɛ a mo wɔ kurom hɔ nyina na ɔne ɔbaa no wɔ hɔ? Aa neɛ me ne no wɔ Me se na ɔne ɔbaa no wɔ hɔ na wo so wɔ hɔ. M'asɛm deɛ bebrebee. Me ka ne yere no ho asɛm me mmusa wo m'asɛm me busa wo sɛ ɔne wo te wo kurom ɔwɔ ɔbaa a ɔne no da sɔre nti wo so wo taa ho yɛ dɛn wo ho fɛfɛɛfɛ wei mɛma no asa. Ma ɔse me kɔ a ɔbɛbɔ me dam nte saa so a ɔbɛku me. Nɛ nɛ wo kɔ na ɔma wo dam. Sɛ ɛno na watete abɛpira me yi. Me se how many years ni mfie sɛn ni. Me ne no tenaeɛ deɛ maakyɛ. Mfie sɛn ni. Mepakyɛw memfa no sɛ sɛ me ne ne ba panyin koraa wɔ 24 years. Wadi mate saa 24 good years. Mepakyɛw. Mfie 24. Mepakyɛw. Ɛna bɛyɛ mfie nwɔtwe ni moayɛ mo adwene sɛ neɛ morefiri akuraa no ase na wo abɛyɛ Kumase yere. Na akurase yere nso hyɛ hɔ. Na wo bɛyɛ Kumase yere no, ɔnkɔ akurase hɔ ne ne yere no nkɔtena? Mepa kyan. Ɛ, ane sɛn? Kumase akora, nyɛ me ne no na ɛwɔ ha, ɔno ɔwɔ akura no ase hɔ. Ɛna me se, wabɛhan dan ayi wo afiri akura no ase Mepa de kyan. wo abɛtena Kumase, so still ɔne ne yere no te? Mepa kyan. Na wo ha wo ho saa yɛ dɛn? Na woayere wo ho twee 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 ne no atoa so awo mako mako num, ɔne ne yere no so awo sɛn? Ɔno deɛ ɔne no awo baako. Nti wo na wagye afa? Me deɛ menye nfa. Maa meka sɛ mekɔ a ɔse ɔbɛku me anaa ɔbɛbɔ me dam. Nti ɛnnɛ a wokɔ no ɔbɛku wo anaa ɔbɛbɔ wo dam? Mama nti na mede abɛdan wo yi sɛ mesuro dambɔ ne eku. Adɛn na ahyɛseɛ no a ne nkɔwiee sei no woammɛka nkyerɛ sɛ a bɛrima no koraa no ɔne ne yere na ɛte mese meregyaa no a ɔse ɔbɛku me anaa ɔbɛbɔ me dam nti yɛnka bi ma wo na woatena hɔ ara 24 good years hwɛ deɛ woayɛ w'anim. Anaa ɔde wo baa kurom ha no w'ani abɛte ɛna wahu asɔfoɔ. Mama ɛntumi nsi saa. Nti ɛyɛ dɛn na wobɔ sɔfo no suspect sɛ wabɛhan dan wɔ Kumasi ama wo, ɔsɔfo bi retwi wo afikyire. Ɛndeɛ ne suban, ɔne me wɔ dada no, sɛ ɔyɛ me adeɛ koraa na sɛ me yɔnko baa hɔ na mɛkɔ a, ɔbɛba wo hɔ te sɛ sɛ wosoro ne yere. Mese deɛn na ɔhuuiɛ a ɛyɛ no sɛ wabɛhan dan awie ama wo wɔ Kumasi de wo afiri akuraa no ase aba no, ɛɛ ɔsɔfo bi retwi wo, deɛn na ɔhui? Mama, sɛ ɔbɛka nokorɛ a, ɔntumi nnyina baabi nka sɛ me ne no wareɛ, mafa n'akyi da. Abrabɔ a ɔbɔ no Deɛn na akuraa no ase, ɔhuiɛ? mennim deɛ wahu. Nti Ɛyɛ deɛ ne ɛde ntɔkwa suban no a. baeɛ, deɛn na ɛbaeɛ a nti watumi atete w'ano aboro wo ara abotorɔ saa, deɛn na ɛbaeɛ? Mama no ara na ɛbaeɛ, deɛ meka sɛ na ɔse ɔde nkwadaa no rekɔ akuraase, ɛna me mede m'ano kɔtoo mu bi sɛ me na no wɔpɛ me, me na no wɔpɛ me na gya. Deɛn na ɔde ayɛ wo saa no? Wɔboro me wɔ dan hɔ a na menhyɛ ataareɛ, medi mmirika. Hwɛ. Me nsa ho koraa deɛ sɛ mpo deɛ ɛkɔ. Bie wo nsa nim mark no deda hɔ sei aa. Nsa ho nyinaa. Enti wɔbɔ me wɔ dan mu hɔ no na mesɔre pia wɔn na menhyɛ ataare na medi mmirika fam ataare nti mebɛgyina anim hɔ koraa na ɛhyɛ ataareɛ no. Enti mmerɛ a wɔbo no a mehu sɛ na man bi apue ba abɛyɛ sɛ black gyaagyaa hɔ a nti wɔhu sɛ man no ba no wɔwɔɔ me nti m'anim no na ɛkɔtwii fam saa no. Wɔwɔɔ me nti. Saa berɛ no ɔne ne yere baako no hyehyɛ wo na wonim? Ɔnnya nyɛɛ ne ho adeɛ na wonim? Menim paa mama. Nti adɛn na woha wo ho saa? Sɛ gya ɔse mekɔ a ɔbɛbɔ me dɔn anaa ɔbɛku me. Nti menim sɛ ɔne ne yere no hyehyɛ hɔ nso me mesuro. Ɔde deɛn na ɛbɛbɔ dam? Ah, ɔsom bosom, ɔse ɔsom bosom. Me mepa me ne no nto nkyea. Sɛ ɔntumi mmɔ me dam anaa adeɛ nso no yɛnyɛ bi ne wei. Ɔsom bosom. Nti duabɔ wei koraa ɔboro me wie koraa ɔsan bɔɔ me dua guu so. Woawe ne cash akyɛ wahu. Ɛdeɛn mpo na ɔwɔ mama me ne no mmienu nyina ahiafoɔ ma o, yɛnni hwee, nti ɛno nti na mede m'ani ato sɛ nkora yi, mɛgya nkora yi bɛyɛ basaa, nti gya kakra de bɛba biara metɔ pure water na metɔn, tɔrɔ bi a obi nso yɛ no biara mekɔsɔ ne mu a menya 20 cedi bi a, deɛ ɔwɔ sɛ ɔde bɛba na yɛn nyina yɛakeka abɔ mu. Nti ne yere ntumi mmɛka nkyerɛ wo sɛ Ray, 24 years, twe wo ho. Wo ne ɔbaa no nnya akasakasa da? Mama mepaakyɛw, mese saa ɔbaa no, afei na ɔno waba. Kyerɛ sɛ, deɛ na ɔne no wɔ akura no ase nso, wagyaa no anaa? Ɛyɛ me na na me ne no wɔ akura no ase na ɔde me baa kuro na wakɔfa saa ɔbaa wei no. Na mowɔ akura no ase, ɔbaa bɛn na na ɔne no twe mpena ka wo ho no? Ɛno deɛ bebrebe, mama mentumi nkan. Mmaa deɛ bebrebee. Ekuro no mu deɛ, akwadaa a wɔnni no na afei na wɔhyɛ yafunu mu. Ɛyɛ n'adwuma a ɔyɛ. Mekɔkaa na ɔne me de ntɔkwa na kɔ na sei sei. Kyerɛ sɛ, deɛ ɔne no woo baako no koraa, ɔhyɛɛ da yii wo firii akura no ase no, Ɛna wakɔfa ɔno. Ɛno koraa ɔde ka kɔfaa girl baako bi ma me kɔ kae yɛn nsɛm bebree ɛna gya me deɛ metwa akyire ɛna ɔsan kɔfaa baako bi ɛno nso koraa ɔne no nyew no ɔsan pamo no ɔno koraa awo ansa na wasan akɔfa wei na ɛsɛ ɔne no te a ɔne no awo. Nti wakoma no a anya aboterɛ sɛ ɛte mu wɔn a wɔpamo wɔn wɔn kɔ wɔn mmɔ dam. Sɛ wo se w'anum asɛm sɛ wokɔ a wobɛbɔ dam a, wɔn a ɛba a wɔkɔ na wɔn aba na wɔn kɔ, wɔn wɔn mmɔ dam. Mama mpakyɛw wɔn deɛ wɔn ara na ɛkɔ, ɔka kyerɛ me sɛ me deɛ sɛ megyaa Ɛna no mekyerɛ deɛ sɛ a. wɔn deɛ ɔkɔ a wɔntumi mfa n'aduro no mmɔ wɔn dam. Sɛ ɔno deɛ ɔsɛ ɔno ara na agya o, na me deɛ sɛ mfiri ne pɛ mu sɛ wagya me deɛ na me me se kyenkyen a megyaa no ɔbɛbɔ me dan na Ɛnneɛ na ɔbɛku me. wobɛbɔ dam o. Ɛnti dam na metwɛn mama sɛ deɛ mayɛ ready ɛdam no mepɛ Hyɛ sɛ da mba. bɔ dam ma me. Ɛno no. Wobɛbɔ dam? Ae. Sɛ wokɔ a wobɛbɔ dam nti ɛnneɛ wobɛbɔ Sɛ dam. wahu sɛ meyɛ gyimifoɔ, magyimi ama no akyɛ, ɛno nti na ɔde hunahuna sɛ sɛ dam deɛ mayɛ ready ɛne Yɛfrɛ no ɛkyerɛ. sɛn? Woatumi a report sɛ yɛnkye no? Me repɔto yɛ a yɛ me ɛyi me repɔto wɔ Abuakwa sɛ hɔnom na me wɔ ɛna ɔmo yɛ sɛ wɔ bɛn Nyinahini nti me nfa case no nkɔ Nyinahini na ɔmo no kɔ fa no a na ɔmo no de na ɔmo aba abɛgye no wɔ Nyinahini hɔ aba ɛyi Abuakwa hɔ nom me kɔ ɛ ɛyi Nyinahini apolisifoɔ nso ɔmo gye me 8 million ansa na ɔmo akɔ akɔ fa no ɛnti ɛno na ama ma me di mmirika me de abɛdan ɔmo se me ɔmo gye me gye sɛ me tua 8 million ansa na Bo firii. wabo me firii. Saa berɛ anɔpa nso koraa deɛ mede tɔ kooko ɛɛ si ɛ atɔ kooko anom aduro koraa menyae. Mekaa wei nyinaa kyerɛ mo sɛ ɛɛ na seesei ɛna deɛn deɛn na ɛfa kɔsi a ɛ nsɛm a wɔka koraa menhunu ne ti ne ne kɔn. Ɛna agya mesɔre bɛ bɛtena me baabi. Ɛne sɛ maa mede ato awo yi. Wonni abusuafo? Menni obi a ɔma ma anka ɔbɛyɛ me ti. Bɛrima nni wo fie? Mepa kyɛw daabi maa. Nti berɛ a wɔboo fiefoɔ no wɔn wɔ he? Obiara ampue. Man bi na mehuu sɛ wɔbɛsoo ne mu a, nti wɔhuu sɛ man no ba no na wɔwɔɔ me hwee hɔ. Nti me mma nketewa na na ɛpata da agya, da agya, da agya ne wɔn fii wɔ hɔ. Wopira paa o. Wɔapira. M'ano no koraa, man, yɛapam o. Kyerɛ sɛ woapira paa. Ɛne m'ano koraa deɛ, yɛapam. Atete o. Atete koraa, yɛapam. Ei. Kwame aba bio. Kwame aba bio. Maame. Na wo te sɛn? Nyame adaworo mu Mesrɛ w'ani die bisa. Nti obi de hyeɛ na wabo no saa tete n'ano saa no. Maame ɛyi Onyankopɔn a ɔte soro bɛda yi ma me ne ne mmienu nyinaa. Nyame firi soro bɛdi adanseɛ maa mo sɛ sɛn? Wo sɛn? Wo se Nyame yɛ danseni sɛ sɛn? Ah sɛ eh yɛde ma wo no no ɛnte saa nti me tietie ma kyerɛ wo. Me tie wo. Ah enti ebia me pa kyɛ wo sɛ ebia na ɔn sɛ aha yɛ wɔ akura nsuo so fɔ nsuo so nti sɛ. Kwame me te wo nka kakra me pɛ sɛ me hu deɛ nti a awura yi apira sei. Hello. Kwame kasa me te wo nka. Hello. Mete paa. Mese nsuo retɔ nti kate a anaasɛ network no twitwiritwitwi a frɛ me. Yoo ɛkate a mɛsan afrɛ wo nti wo deɛ toa so. Deɛn na aba a woabo no ama n'ano nyinaa tete saa no? Madam, wote me nka? Ɔhene kasa na metie o. Hello. Hello. Ɔhene mete wo nka nti kasa metie o. Dabi mete wo nka kasa kasa. Wo na wabo no saa no. Wo na wabo no saa no. Mete maame nkɔ network ni nsa ɛnyɛ ɛbɛkate. Sɛ nya nkate ah Frimpong nya nkate woatumi aka sɛ Yesu di wo danseɛ Nyame di wo danseɛ deɛ a kyerɛ me deɛ nti a awura no apira. Why? Ɛden paa o. Sa kate no na sa frɛ no. Obi ba ba paa. Woatete n'ano sei? Ɛno, ɔno so pira he? Wo se mehwɛ wo a. Ne ho baabi ampira. Wɔwieɛ koraa na ɔfaa ne baage na ɔkɔeɛ. Mmerɛ a na mede mogya Sɛ no. wobɛkɔ hospital. Mmerɛ a na mede mogya no di mmirika kɔgyinaa kwan ho saa na mepɛ kaa no ɔfaa ɔfaa ne nneɛma na ɔkɔeɛ. Nti dɔkta ni yɛ dɛn na ɔhwɛɛ wo? Wanka nkyerɛ wo sɛ wɔse yɛkye no? Sɛ no na ɔmo ka kyerɛ me sɛ menkɔyɛ ɛyi report me yɛnkye no. Woyɛ sure sɛ ɔmo busa wo sɛ woamma ɔmo 800 Ghana yɛnkɔkye no? Mepakyɛw mama mentumi ntwa Sɛ adi bɛn na akɔsi no so? Mepakyɛw ɛyi Nyinahene Siadipɔ na mekɔɔ ɔmo hɔ no. Ɔmo dɔɔso paa, wonim ne din? Mepakyɛw mennim obia din. Na mogya apira mo, wode anyɛ hwee koraa yɛyi service no koraa to nkyɛn a, fa no sɛ wo nua baa ɛna mogya etu no n'ano tatatatat ɛsɛ de biara mmarima no bɛfa yɛn ho adi o ebinom mmarima binom koraa ntumi nti ɔbaa no abu ne mmɔwerɛ bɛ ebinom nso deɛ assault nti wo nua baa. Hwɛ sɛ wobɛtumi abo no atete n'ano sei, wo ara wo nuabaa. Nti deɛ wontumi mfa nyɛ wo nuabaa no, mfa nyɛ obi babaa. Sɛ sekan twa wo na ɛyɛ wo ya a, mfa sekan ntwa wo yɔnko. Blade twa wo na wo sɛ ɛyɛ wo ya a, nhwɛ sɛ wode blade bɛtwa wo yɔnko. Sɛ anwa tu hyew na ɛhyehye wo a, ɛnhwɛ sɛ wode acid bɛgu wo nua so. Woyɛ common sense. Wohwɛ na ɛmmoa wo a, fa wo wura no adeɛ kɔma no anya aban amaneɛ. Wohwɛ na ɛmmoa wo a, fa ne wura adeɛ kɔma no na woanya aban amaneɛ. Nti wei wode no tuu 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 na o collapse na wansɔre bio mu a, Afei na waka nwura mu o, na wo ne ayi, ntwe, mpɔnkye, mmirekyire, gyata, gyataburuwa, na wotete kwaeɛ mu. Ne sasabronsam ne mmɔte aduɔsonson, na wo sɔfoɔ wo sere. Yes! Wo ne sasabronsam ne mmɔte aduɔsonson, awura no kura wɔ kura wɔ sere. Na wɔsere sɛe. Ɛyɛ awerɛhosɛm, na moaka nwura mu hɔ. Adɛn nti na wobɛdi obi awu saa? Hwɛ mmoawa a, fa ne wura deɛ kɔma no kyɛn sɛ wobɛdi ne dɛm, wobɛpira no, yɛ sɛ wɔntumi nnidi, n'ano yi na ayɛ ayɛ pakyaa. Wowie nso a, wonsan hwɛ mpo mfa no nkɔ hospital de aka sɛ bi a w'abufuo mpo na ɛtra so. Wei ɛde kɔn. San fa krakye no to so na mepɛ ntɛmntɛm. Kyerɛ sɛ tactics no na wopɛ na woadum phone. Ɛde paa. Oh, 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 oh. Olumai brɛ. Da bia woka o se blessing. Menhwɛ ma yɛ nku me ba blessing. Mentena ase nhwɛ o. Mentena ase mma bɛrima ama mɛfa me ba baa na nkɔyɛ ne sei o. Aberanteɛ wei paa sɛ me me nua baa ni anaasɛ me ba ne ababaawa wei a ka saa aberanteɛ wei wei deɛ maba akɔkora koraa mɛtumi abo no. Aberanteɛ wei ka kwan a mede no bɛfa soɔ no ka ɔbɛnu ne ho na sɛnea ɔbaapa na woka yi sɛ wogye wɔ bi adeɛ na wohwɛ na wontumi nhwɛ so yie nipa no tete wo a fa no kɔma n'abusua Na wiase obia ntomago yɛ n'ade. Wo na wo mmu no a abusua bu wɔn adeɛ. Watumi aboro obi babaa asum no ama n'ano akɔtwi hɔ ama n'ano nyinaa tete sei. Adɛn? Ɛdeɛ bɔne? Akyi momfa nto so. Momfa n'ano no a wayɛ no saa no nto so ma yɛn. Aberanteɛ wɔyɛ wɔyɛ wudini, wɔyɛ mammɔfoɔ, wɔyɛ nipa bɔnefoɔ paa. Na yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɔbɛba ha. Yɛhia no. Ɔmmra ha. Adɛn? Adɛn? Ababaawa wei n'anim nyinaa wɔte. N'anim nyinaa wɔte. Ɛdeɛ bɔne nko ara na wo yere ɛde bɛyɛ wo nti. Wohu, awiei no ɔbaa ahyɛaseɛ foforɔ. Ɔbaa mebusaa no sɛ, Papa na ɔne yere wɔ hɔ? Ɔkaa nokorɛ kyerɛɛ me sɛ papa na ɔne ne yere te akuraa no ase. Nti sɛ ɛbɛyɛ na ɔbɛnya kwan ama ne yere nti ɔyii wei baa Kumase sɛ ɔbɛtena ha. Ɔse ɛnna ɔgyae no akɔfa different different. Nyɛ saa na ɔde bɛtoo m'anim. Ɔbaa mebusaa wo sɛ, nti ne yere ne wɔ akuraa no ase a wo so woaba ha no, sɛ ɔbɛhae dɛn sɛ ɛbɛyɛ a mmaa mmienu no a ɛbɔ so wɔ akuraa no ase Wɔde nti bɛte no? mo ntam. Saa! Wɔde Paa bɛte na mo ntam. ɔfae no no, ɛna Sɛ. ɔde wo abɛhyɛ ha, ɛna agya 8 years ni na ɔde wo hyɛ ha o, na wagya ne yere no wɔ hɔ na mo enjoy, nti sɛ ɔkɔhyɛ n'akura no ase na ɔba Kumasi na ɔhu sɛ afei deɛ wobɔ mpaeɛ ɛ, ɛyɛ no sɛ ebia ɔnni hɔ no, Ɛɛ, obi wokɔ n'akyi, saa na ɛteɛ. Sɔfo toa so ma me. Ɔpɛ sɛ ɔbɛkɔ aso sɛ wosuro atwa mene biara suro ayeyana. Suban no Wode wɔ mu bi no. redi wo yere nti ɛyɛ wo sɛ Enti sɛdeɛ ɔnim wode sɛ di wo saa yere na no. ne yere de bɛdi Saa no wɔ pɛpɛɛpɛ. n'akyi. So ahu? Bɛboa me a, ɛnyɛ adwuma. Adɛn? Ɔde bɛkɔ ne so. Aberanteɛ no tirim ɔden. Nti mebisa awura yi sɛ wowɔ abusua nti adɛn nti na wobɛ waste wo time Ah! 24 years sɛ wo ne yere na ɔpa ma ne nti ne twetwe ka saa berɛ no ebi kora nka wanya obi ama no asɔ mu a Amena asɔ mu. wokɔ w'anim na deɛ ɔne ɔbɛku na ɔbɛbɔ odua ɛnɛ ogya wɔ nti mmɔ dam Ogya wɔso Ogya wɔ ho mmɔ dam. Wogya no ɔbɛbɔ ɔdam. Ogya wɔ Ɔbɛbɔ mmɔ ɔdam dam. so wɔyɛ nyame. Ɛyɛ me yere a me ne no me ne no pie wɔ mmerɛ.